kwa wonko bi bese mi enko jame a wo koi se bia wo ko experience wo ko express wo no enya de a wutimi ye intati bi eye saade no na me de mi hu no wo ko school a me so me try say me so me ko school wo bo modern de salary ya ejapade bi a me ntwen wo se me nka se me ku na ejapade ni me sa wede ne kwa ya mempe se me ku na ejapade me so pese me ye bibi e ma me ma so ka se me ma me na de saade we me ma me firi mo no ana me ma me se no de saade we eja because me sua from me ma me side oye bi te wo se me so me ye den me ye bi ma me ma do me kunu be ye bi bete wo se me so me ma bo me din daachi se me ma me ne nam no so ma me nya saade we me ma me na ye ma me nya enti no obi a pese o kire se ono so oho na mom enye se outsiders ne mere no mo kasa warefo no mo compete mo Aunty Bea dem so meti ase yo me das papa Aunty Bea you okay I'm okay Aunty Bea minim se wi ase na nke ya ba na wi na ntumi o Yesu wona wawu nwotwi na accident ekoso yi eye ya ye nu afia o kasa mapawa ono so ni maami afiri mu ya afia broni okay Irade fan Christ afia baby o bia Akoma FM ye nyina ne Akoma mu nsem team yesi nyankopon onkoso ancheche ore esi last week Thursday no na week you went to me obeka sa Wednesday no adechin Thursday na ne maami free mu afia Akoma mu nsem team yesi baby o bia ne Akoma FM fo nyina yesi baby o bia nyankopon woncheche ore na oma maami baby pa enna Aunty Bea asemi a wode bayi eno mo de to so metin na medwene ho a na me say first ne say ye kan say the two shall be one Aunty Bea eno no e wo honom but on say enei 21st century ya ware no be ma bitimi ware ma mitimi ware ma ne ba ebedubrem na be ma na ka say onya me class na se chansin bia ne mu aso but ma me ne hwe say me madwoa se me ware na bila na me ware sofo a eyeyie ebia me maduane noa me bra me ho ase me kurafie yie enu nti na opese me ware ne babema no but ne babema no so hwe hu se sofo hwe hu se bebia mako school adu bebia me di bredu me fa adwo pegia emoa me ba maame ne de ahye me kon on pese obebu ni maame anim tie nti no mama no wagye atum o se ma ware wo eho na obepie no nsia no wo maaye all because of say oba na wone ne tie enye oba na nka wope bema mfa ho se oba be ko school o woni bibia se Lamborghini na wato a wono so wato bi mani mu no but oyo okay because eno no ne class na eno no oba opese one ne bo eno no oba na afefo bisa oba oyere wai wose wonie emmema bebre mpe ma ye de abetwekere sa na ma bebre so mpe emmema ye de abetwekere ukunu wai me kunu ni papa sofo oyere wai meri ni Beatrice Gabra enti se competition ni wo mu a emmema ni menyina ne ye ya ware no ye okay with that sir? Yes mama eboa so ma respect ebe fie because for ne hu nyina mbeto be man so because of say won ko school nu akire be man na akọ school aduru akire enti no bed ni nyina enna be man so dabi say wa ko school aduru akire na oje 10,000 at least mama ono so betimi age 10,000 with that no umfa nanim entwetwi fom but ekoba se eye nipa baakofo ene wo nani na baako sha ase mama de bia na baako ne hye fom ebu efe ni bu mama umfa bi mawoda because ohun se wo men wo ba bia won ka se 1 2 3 ase wo de nkrata bi ni nam wani so ase obu abonfia mama o ka wo hye so you feel say good yes ene wo se wo so ka hye because won se wo kunu professor Mika say so we just and class 3 want me anwie mpo do do we school no class 3 sa no so okunu professor Aunty Bea wo kwa won fa wonko baako this said ono wa accept so say de utie bia wo pe wo sa but de ono pe competition wa ware Aunty Bea won fa wonko da enu tina ne dodo na wo kwa na iri hye na side check what I say because ye ka education nyama ye fa nye cars ne so watoka na dadi o obema bi so pa oba bi oye preman ni man ne be dress yi wo mo ho obi so ge address yi no eno no pesa wo ye but wo so afan say there be me sister in Christ de bia na wo hye dem Aunty Bea sa competition ba obefo obi a o feel so dress no lazy miem no nipa ko ne na ma oye okay so competition wa ware mi Aunty Bea nye bone mate why e ma ware na nka say wie peye madam ase ntina Reverend Kwame Kwatin wa ha say na ye baba besua de no
Good afternoon. Obi Bea o hwe yen Safei na wo hwe yen ewo Onia TV, Facebook, TikTok na YouTuber. Your favorite afternoon show Akoma mu nsem na ye dey Ebro from Akoma FM Kumasi Asqa Shopping Mall main entrance wa na ye wo. Ene easy Friday. Easy there but enye easy sir. We'll try and manage ye nyina ye yawa ye wom but edwuma ne there still e wo se ekoso nti ebekoso. And then your topic ni say the competitive couple. Oba ni okuna omaware na amongst omwa omo no omo compete. Oba ni talk away ya ni kunu sumisme talk away. Oba no be man yese ya oba no sume yese. Omo compete outside do. They are competing amongst themselves. Erase enye se the topic iba ya na wonim se senka warefo ankasa so. Omo timi compete amongst themselves. Any Reverend Kwame Kwatin ena baba bedi enkomo no wa kire yen. You can't competitive couple why am I yes no? What are the signs that you are in a competitive relationship? And a bois say couple mobile competitive. The challenges and the dangers involved and a fain so to me I try I resolve it more competitiveness na mo ye ewo aware ni mo no na arehosami see Reverend Kwame Kwatin when your first time I Asian to give him your man in kakra na obe expressing the condolences to the president and the families involved in the tragic incident. Papa Kwaba. Yeah, Aunty Bea. Pacho onye de. Yamisha me pa. Obi se me mbisa so obi a ho te sen but ye courtesy say obi so say no ho te sen. Yeah pa. Ye de nyame ase. Ti se nya ye ka no asemi si ye nyina ye de first time a ye hia woni nti definitely e bia opese o kan rechichi sem bi. E de kire ebusua na de atomani ya sa. Aunty Bea me da se me din kan chia ahwefo ne etiefo. Ghana se ye kan ye pa nka wo se ye nyina o my Ghana ni nyina ye hye tuntum so if we say enipa nwotwe na o my nyame dia no me ye sure say anopa no obia ka kire na yire se mekwaba so die ebo me kakra ne se eye mema nkoa mema nwotwe o oba ba kokora nka ho na bema ohwe sa nipa nwotwe na obia ye breadwinner bi wo ne yire ne ne mma entem mekwaba so ukunu unini tifie na nopa no o siesie no no de no o hye suit de no o hye African wear any bibia no o hye uniform no you saw it ebi kura me fie me yewo adibia ye obi pia bontia ye so ye nsa ne abompaye ya ka good luck have a blessed day de bia ye Okay. nti hwe se busua bi omumu baako ye madam fo pa Samuel Sapon. Oh. Or madam for pa anyesa bibi because I can na me ko preach wo mo church. Ewo garrison inside the Holland ko preach wo nti when your father for. Okay. And na yire nso madam for pa because no buy yire buy a fellowship. Okay. Timinim na yire pa. Na Aunty Bea dia make akosi nyina ne se oman bibi saa esima eche se nation nyina no ye ka bibi kire yen na de meme wo kakra bi kan se ye mabusua hyeden enra ma follow social media mehu Samuel Sapon ne yire behwe ne sa na osu akwasi oboni din akwasi mehu ya de in fact obia to anu anisu ateta no na efutuo kakra bi amede ne se edu breti say ya eni say ye sound political. Thank you very much. On the make. Thank you. I am the na woka. Eni say sound political because ade bi wo a ebetima to nipa bia. Intima semtia wane say ye mabusua shedding. Ye ma ayerenom shedding. Ye ma Ghana mining nyina shedding. Nanka ye di dadi lumba ho. Nkoma na we bae. Ye di ni nyina befra ne aka say ya momo shedding nkwada bia yeso mo ye 16
wɔn nso konya akwanhyia bi no yɛma mu nyinaa hyɛ den ɛna prempre a meka sɛ yi anɔpɛ yi wasa hɔ baabi nso asase akasa good yɛma mu nyinaa hyɛ den na yɛwura baabi a ɛɛya nanso yɛbɛto adwumadie no so sɛdeɛ da biara yɛbɛhwɛ na August yi deɛ bia na meka yɛ me say this August deɛ it came it came that's the word it came to baby no be bisam santi bia de nam na de yi ekokoi sa obaye pa o obaye agesi de obaye pa nyame tiase irade chichi nyina nyame tiase okay papa and you see a topic near competitive couple me who what you notes say you can say aware fo among someone omo competitive a pipacho hwan mo me da say Aunty Bea de din kan ne say ye establish say competitive couple ebi wo hopa oh yeah ebi wo hopa and you rabbit here you run or see until set topic neighbor no nim say bi wo ho ebi wo hopa na eye subi a ewura wade mu a ebi ye intentional ebi ye unknowing intentional or unknowing okay ye wo intentional competition with a husband or with the wife okay and ye wo unknowing na ni nyina wo ho pa na mameto mebo ase na menkyere ade ne mu me ne menkomanim intentional ade no on say medin kan ka say awade ye ware no up and ye ware ne down ne brofo ne ye hypergamous or hypergamy or hypogamy hyper or hypo hyper or hyper no ye esoro hypo no ye form any say educationally se bema eye obi okura masters na okoware obi a onko school da eye both hypo any say bema na okura masters or ye hyper educationally no wakofa obi a oye illiterate no asem ni nyina wo council mu ni say wa sheda say or ware illiterate no no di adesua apopo no but what I say or sheda aware oba onye educated or ye below no the education apopo no or the adesua esisi no ene ye wo bi nso a socially socially yan fan say ewiase atimi na ni ate wapo say relationship kura wakoma no wa sheda be fa virgin obi a on date da ebi a ne first boyfriend any sa be me ya no wa guru mai enti maritally no ono so o sheda ware oba relationally onimu she or ye naive or ye novice or ye ignorant no wa popo no but what I say ena ye will be on so a religiously obetimi ebi a wo ye sofo ana wo ye asopeni obi a wa we dere wo chiro ni mu nim sunsun mu niema no no wa ware oba green no de esom popo no ena sa relationship na sa wade no se wa wo up no akofa de wo down no se mu betima tena agi se up no ba de wo down no level on say we educated ukra bia masters wakoware oba oye illiterate anakra so call form 4 na ko si JHS don say woni wo ba no kura di nkoma na mo pese mo ye sikasam hihye bia ebi a wo kura masters ukra bi ukra masters wo economy and economics ubetimi depend ayeye niema bia oba ndo beka say wona ye bema nti yemfa ne saa upopo no because umpese obehunu niemem na eno na se upese woye nipa a woye genuine na woni nipa na owo form ne ware dia je so oba ne level woye ohun se woye illiterate ena wo sa wo ba no so a wo form educationally no ti so peja ho eba onipa ne level na wo peja ho no ene so obesua de na Aunty Bea
asɛm no kora yɛ ka ne sɛ awarefoɔ biara wɔn wɔ saa competitive spirit ni biara no in fact wɔn yɛ awarefoɔ a Dale Carnegie on the truth the power of positive thinking ɔse awarefoɔ bi wɔ hɔ a they dig their own marital grave in the quickest possible way. wɔn atu wɔn awareɛ amena ɛma ne gu ɛna awareɛ nso wɔn Aunty Bea awareɛ egu wɔ inside ana awareɛ bi ebegu a edi nkan sɛɛ spiritually ansa na bɛdɛ di physically na deɛ tie ne sɛ Aunty Bea competition ɛda awarefoɔ bi ntɛm no mɛ se ebi yɛ intentional ɛna baako so yɛ unknowing awareɛ ankasa nipa bebree nti aseɛ me nua maa mmiɛnsa ɔno ɔmo kasa yi ɔmo kasa akama but ɔmo nkɔmɔ nsɛm a na ɔmo ka ne definitions a Peggy on ɛde maayɛ no a ɔde bɛsi ɛnɛ deɛ no ɛkyerɛ sɛ nyame adwene a ɔde bɔ awadeɛ no nipa ato atwene sɛ wohwɛ Peggy definition no a ɛkyerɛ sɛ awadeɛ kura nnɛ munim na de ban ɛne sɛ Aunty Bea sɛ yɛkɔ edi nturom ne yɛsi yɛkɔhwɛ sɛ de nyame bɔ awadeɛ a awareɛ asɛ pa o deɛ di nkan if a wɔyɛ Adam yere no so ɔbɛtɔn no adi nti na ɛba saa thank you if bɛtɔn Adam na ansa na yɛbɛbɔ if no tie ni yo nyame asɛm a wɔka a yɛkyerɛ Adam ne sɛ I will make a helper suitable for you. Aunty Bea nyɛ saa nyame ka asɛm wei enka ɛyɛ asɛm kete adenti na Adam behia helper Aunty Bea utie sɛ woyɛ bibi na wobɛtimi ayɛ a wohia aboafo wobɛtimi ayɛ wadeɛ edwuma a woyɛ a wɔhoɔden edwuma ne so kyɛ wɔhoɔden so no ɛna ahia aboafo eti Nyankopɔn di ifo bɛka Adam ho no nyame nyansɛm no ɔma Adam boafo na wama ne boafo keke ɔse ne sɛso boafo enie awareɛ na nyame bɔɔyɛ na yato atwene nani o nyame ansa na ifo bɛba abɛyɛ Adam yere no na nyame ama Adam mandate ɛnan enti awareɛ no e based on these 4 mandates. Number 1, okay, Genesis 2:15 to 17. Or say, and God took the man and put him in the garden. Garden here, efie. Enti onipa, the first mandate nyame di man no efie. Enu ti na Bible baby or say so obi ntimi nhwe ni fie yi a omfata so hwe nyame asafo so because the home is every man's first ministry. Patotio efie no enu ni be me bia wo wiase bia wo first ministry wo ye sofo wo ye manager wo ye CEO wo ye president wo ye chief justice wo ye speaker of parliament. Your home is your first ministry. Number 2, o man nipa home wie no ka kira Adam say work it. Work just say God dey no dia mano no onye mu adwuma nye saa ebesa ye nwura ebesa ye forest. So second mandate your work. The third mandate and it said take care abodi amabo nyina hweso owie no man nipa limit ni say mu wo kwan se bibia amabo bia mu bedi bi na mmom we die okay enti oba na wo ba no ɛdeɛ no wɔbɛyɛ. Number 1, medin ka say Aunty Bea ukɔ Hebrew for kasɛm a Old Testament Bible ni nyinaa na yɛ Hebrew, original na yɛ Hebrew, and the New Testament ni nyinaa so yɛ Greek. Enti Hebrew for kasa help mate no ɛyɛ eze ɔn sɛ yɛ wɔ kasa bi Ebenezer. Wo kyerɛ Ebenezer mu a 1 Samuel chapter 7 verse 12. Ebenezer no asie ne baby a onyame aboa yen abeduro ni. Ebenezer na asie no baby a awurade aboa yen abeduro ni.
enti se nyame ka se oba ye bema boafo a e kire se eze oba wo beboa bema ama 4 mandate amedia ma no wetimi accomplish Aunty Bea what does it enti aware no enye sex enye nkwada enye sika properties car edan oba na oba bema na brabo mu no oye eze bema boafo eze na se ne se nyankopon di nka ma bema no efie nti woba beboa bema no na onra ne fie no number 1 no number 2 enwuma bi a nyame die kuta bema no anase wo woba no woba wo beboa bema no ana bema so boa woba ma me fanka ho sa na motimi accomplish sa enwuma no de to so miensa niema nyame die hye bema ne nsa so wo hwe so no wo beboa na me tima hwe so yie de to so 9 the limit how far bema ne betima ko how far oba ne betima ko enti na awadiem bema timi oba timi ka kire ne kunu se me pese me come maame ho bema timi ka kire se jai e bia nya right time but won ware ya wo sori ya na ko maame ho but wo ware ya oh kofi pese me o ware fo ben na wono ate wo se me konkran ti so okra obekra adentia because say we your ware fo na esan say ena ware na enipa ware no said ye na pegi kan oh aware na enipa ware no eniema na eye peripherals no eye by product say wa ya abe ni wanya adwe ni wanya mefi ni wanya nwo no sa niema na eye by product of abenkwan na wo ye eno abe ye major enti oba na wo ba no bema no a wo ware wo ba ni mpo no onwe wo ba no ntimi hu so ye boafo ena uni se mema bebre kura pe wo ba always kasin no so mo so kwa ware pa ye enti emema mpo hwe se wo ba no ne neti no oye suitable to him enti Aunty Bea de tie ne se bema all compete intentionally and our ba waware na oni ni kunu compete na wo ka minimum ware fo bi bema na ye businessman oba na ye banker oba ni to laptop na echina bema na beto laptop oba ni to iPhone Pro Max the next day o se bema ni kotobi na ene eya ma me kwan na me mbonwura abrochirefo aware mu kakra competition a ye kan wase me mudi send me anam si ye na de mekwa abrochire kakra okay Aunty Bea ehona asem no wo competition pa wo Ghana for ne Africans a ye ware wa abrochire competition wo mo ntem no enya asem kitwa okay enti afi na do afidie na to ha ya Akoma 87.9 Akoma mu nsem dwumedie e na wotie yen ewo Akoma na wo hwe yen ewo Facebook, TikTok and YouTube. Easy Friday edition of Akoma mu nsem ene ye discuss anan koma ye ka ho asem no competitive couple ena Reverend Kwame Kwatin as usual Friday bi ase kwan wo no ho dia na ye ne no edi enkomo wa kire yen se ampa competitive couple ne wo ho pa oba ne bema wo ma wade enye se bi a Reverend Kwame Kwatin ne yire ene e bi a the station head enso ne yire no mo compete you we ye Reverend Kwame Kwatin ene ne dofo ahoofefo no mo compete eno hu nkomo na ye bo no wa kire ye niam mienu o se ye wo omo compete intentionally na che se e ade pa ne ni da ho say me ni me kunu me ne me yire ye compete nti otofo no we ya the next day no beto phone na bro ni kunu ne de na na yire ne de na wato no so ene wo the unknowing competitive couple nti say afi na wa join ye na o mesi bebre ye guso enti papa why establish say e wo ho ene wo the intentional and then the unknowing omo compete say me wo sa relationship say bi mu a obeka say science no edwe na me hu say de me ni me kunu ye yi ana de me kunu ye yi oni me compete Aunty Bea that say
question na me expect back so baby same no any ma me hya asie free intentional na membra unknowing no Aunty Bea asante mpo yese yaji obi ade eye ni yie mebo a yanje nse no okay se be me ware wo ba yembisi ho se purpose a odi ware sa particular obey aba ne life mu anything so okay science a ubehunu say hospital is symptoms science a ubehunu ama hu say o partner one wo compete ni say de di nkan no mu mienu na muti efie ho no mu compare mu ho there's the first sign and say comparison mu compare mu ho okay because the word competition no say wo kire mu a striving wo pray say ube wini ube nya advantage ube rule over another person. Yes. But our year na mayati say for this reason a man will leave his father and his mother cleave unto the wife and the two shall be what? One flesh. Aunty Bea, what does it? I'll see one flesh. One flesh no mean say ye mienu a ye ware no ye fra bibi complementarianism ye complementi ye ho okay. In fact nukure pa ni nukure mu no se be ma ware wo ba e wo so hwehwe ne yiri yedie e che wo no ne yedie papa mpacho sisuma me oh me see si e kan nukure pa be ma o ware wo ba e wo se wo hwehwe wo yiri yedie esen wo yedi do nyonko sen wo pa na yeken da bi nye do nyanko sen wo sa apacho yesi apese ye kese a ye me du fochi aha apese na wo ye kese na ne wan yire no du fochi na ne wan okay apese ne ye wo be ma no na du fochi na wan oba no okay se emai mi ansa ba ko kan se wo yire hu ofa ho na je animonyam wo be ma no okay ono na je animonyam wo hwa wo yiri yi a ho na je animonyam be ma na okay enti die di nkan ne se wo ba na ono nso ware be ma no e wo so ono nso dwine ni kunu nkoso e chen ne ho okay eye reciprocal eye give and take e wo se be ma dwi ne yiri enkoso ni yiedie in fact we can Ephesians chapter 5 I think verses 26 or see 25 and 26 husbands love your wives as Christ loved the church and gave himself. Christo do asafo no ode ne ho man. Ti se be ma odo ne yire no also ode ne ho man ne yire. You give yourself to your wife. But 26 now or say you cherish and you nourish. In fact, say wo ko twi no a yes nourish cherish obi na nourish na whether me de kan man kofo sere ane say ma wo yiri mfili what I say be ma wo ware wo ba ma wo yiri emfili daddy lumbe wo ade ye me ya pa wo ho ne say ne nyum bi wo ho a me di do a na metato udi do a oh say me ne me wife ye tu kwan na me drive wa okay so wo makuma mu a ka ba hu semi media ni wo die sika na me ni bi enti ya me mpe wasem ah o mi bro ni me pe wasem bebre anum we metato kire me yire empen bebre especially si yetu kwan a na mu di do kwan ye di do I see but na me kan asem because die me pese metimi yema me yire no ahodin no ense dani ho wofa reverend nana blasa me fama enyum na oto ye no oh sir also I dey ntimi cha 10 cedis so wo makuma mu a ka ba unsem da wasem bebre o just say ah o mi bro ni me pe wasem bebre o just say bema also ma wo yire efili patriotia say okay ena wo ba nso awsa wo ma wo kunu na kuma to ne yam
nyame concept ana nyame adwen a wode bɔ awade no meka no pain and ye free ho because Aunty Bea symptoms ni bi ne se be ma compare ne ho ana wo ba compare ne ho to the spouse they are search This song is dedicated to the newly formed Lumba dancers in Amsterdam, namely Yvonne Remper, Matwafra, Abigail, and Kwabna, popularly known as Richard. I really love you. Thank that you. the Lumba didn't boy me best song any best. And your mabon fire say Kwanametia. I don't say me you are proper. Who am I dream? I don't say me dear ni oh yeah. Sikanya mi we me boy me wife with you. Abna me say sisu Akoma FM achira wo say. Nyami hyira me a ube fili basa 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 basa. Nyami ube fili basa basa basa. Oi. Me pe wan sempo me kan we fili esu. Me pa me yira sem che wo ba bia. Nyesa me dada no. All right, yo, and you know, adia baako ye can signs and symptoms that or competitive relationship and now no more compete amongst yourself. Reverend Kwame Kwati na yeni new AD nkoma wa dikan ka the first sign say more compare mo ho eno eye adia edikan a ode ato yen enim. Reverend to asoma me na me nua ban Regina ho me kakra bia ka onuafo no so commercial break into your mobile. Na ya to aso nti Until you apart from here compare the second sign said debia ba ko person o winning over the other. Okay. Marriage it should be win-win and you win-lose. Okay. There is no circumstance I was say me winning me dip him where before me do so it has to be win-win. Because any pana na netie no open ye die. Enti why should you win over the person? Eti first one mo compare mo. Second one o person win say argument say ye die nti ubenya awarefo bi obeka cho say me kunu ana me yire de onu ka asem bi opeso odi bem ye woni pa bi sa onu ka asem bia opeso onu na asem na ufa o say de bia odi bem na odi fo e ba sa mo ye competitors na Aunty Bea dia ehu ba ko competitive couple mu ni say die ntia we compare the entire way a win no ba ko person or standing out better than the other person, which is dangerous. And when I'm say when ehu no we make am wasempa. Okay. So we are be ma own na person who standing better educationally whatever na the one is so no person was standing out better no na all can we share but what am I say all can we share and my they're not in fifties of mommy okay na wumpeja kura no ne ya effort to be a person who make na di peja no on makwan ayi oba bia esue from fancheme oba bia o worry be maybe na oba ne papa ebie pharmacy shop edema oba no be ma esue business in fact mitietie mu kura no wo ba no papa ene o ma be ma no dwetire a wo de ye adwuma Aunty Bea na be ma na fa kwan bia so se ne yire enjoy pharmacy no betena fie because ofre adwuma ba oba ni fie no anu aduane oba ni fie no afa kwan bi so ama ne yire na gya adwuma be ma ne papa ye no si da bi mo wari ye begu de ma je me pharmacy and oba ni ye momo. Oh. I'm telling you. Eno nyina ye say o person standing out better than exactly. O say oba ni standing out ye be hu no etu afa kwanta bi so agi pharmacy na fro oba ni nsem me kasa Aunty Bea wo mema bi wo ho a obefa kwa bi so ne yiri onya adwuma because one be ma bi be hu no bia na be ma bi ni na koda bia na be ma bi apɛ no
me say ye wo mema wo mutu kwan tu kwan amfa ne yiri nko bi da adentra sa ne yiri tu kwan na nani bia what da kwan ne yiri beka che ne say wo ko competitive couple o ja say I see eti wo no odi akwantuo no chen odi akwantuo ni bitiu eti wo de wo ye local na saa de wo nyina eye honhom I see Reverend Pacho yejina ho na saade we nyina eye honhom na me kominu aba beautiful eyes na de bia oba na wakata so yi enkata so biemu Pacho ho ye tonchi herbal capsules erade adom biabo woni efe pa azamo wani enkata so biemu ai that's ya me da se ene ye nkoi but that's all papa eti for any adult for tonchi herbal center catching us abri me do array na tonchi herbal center for yet na se na ye mapom de ho asem na ye de bre emema metena sisi am ye mema nyina ajeje me mema nyina lawyer me di mema asem ama wo mu me mafiefiem aye den mama mpaso agro so madi ne de so ne essence empaso agro de di no odel so se wudi mpaso agro de na nigye mu wudi mpaso agro wie na nigye mu enko wie no arehuo mu endi na arehuo mu me do fo pasa wutie mi a emema esom mebo me se mi a metie me ho abo mema me kra mema na me mema esie essence enim enema pa ewo mema mu a omode ma yen ema tonchi herbal center yedro tonchi herbal capsules tonchi herbal capsules eye mema edro eboa emema ewo mu mema semu esanso eboa mema owo mu prostate mu eboa mema ewo mu junso semu eboa mema ewo omu ntoshimu ahoden emu enunti menstrual wadama nya botre na ehwe me din ti se de egu fufuo so no na tie me na ba bia wo de wo no wayi wo de afri mu tonchi herbal capsules sa wo pedro ni bi atwa wo de wani twem ewo memwa pharmacy shop chemical shop and a herbal shop ha obenya tonchi herbal capsules ni bi ato me ba cho kumasi anam sefo wani twem ewo asempa pharmacy ye wo edum PZ udru na busa sempa pharmacy obia betro umusampo peja otiabonsa building fe kama signboard ne boho asempa pharmacy okwa ubenya tonchi herbal capsules ne bi ato me pacho blessed wekwa ewo kewo poma herbal so ewo gate 4 opposite maybe a boys no eton pabwa no okwa ubenya bi ato rock pillar herbal ewo kewo opposite Abraham bookshop rock pillar herbal ko opposite Abraham bookshop okwa obenya tonchi herbal capsules ne bi ato arms herbal ewo Abrepo junction Santasi taxi rank konum na okwa obenya tonchi herbal capsules ne bi ato anom ama ho ato tinated herbal so wa Accra Okanshi drug lane okwa ubenya tonchi herbal capsules ne bi ato na naboache enso wo Okanshi drug lane ebura herbal ewo Cape Coast sewa herbal ewo Asante Mampong adepa herbal ewo Old Meko Madina Accra okwa obenya nnoni bi ato ne obeya ne sa obefre ye number no ehemfa na awo ne oba bi say yo na ehemfa na menya bi ato ye betro ba bi a obenya tonchi herbal capsules ne bi ato emema nyina jeje emema nyina lawyer emema nyina mpana ne emema nyina dofo papa bi a mete ya no say me ka kire emema nyina say so wo ye bema na sa wo dwunso mu ehawo wo papa bi wo dofo bi wo fa bi a dwunso edena eka na eba Johnson so de eka wa ote se Johnson edeme enu ntima me nkope baabi enyina na se entina na menya me hu ye kakra nanso no de Johnson ne kan na eba abonten Johnson ne kan na eba abonten wo ye obi a owo sa ohaw na wadama me no wo tu nchia e wo ye drive friend tonchi eba capsules ehun tonchi herbal capsules me pacho ye di no bna bi eye ya ye ma ye kwan sen ye mobodi enka mebobodi e de acho na wo gogo obo hu faso dia eye ma me masem omodwu nsosemu be ma bia wo dro ben no enam prostate no enchen enu te se wo prostate mu bie na se emia dro ben na ene ma dro ben mu si no e ba ne sa wo te se dwunso edo enso e kwan kra dwunso ne be fa mu apie no me pacho prostate no emia no enu nti esi ayesa wo kita straw wo de twen okok bi anasa wo de twen o drink bi na wa mia mfimfini baby obetwen be ba bedru baby no emba shru bi esanse wa mia baby nti no eyi na si ekwan no esi sana
nipadua no bɛrima nso no ne drobɛn no ɛteɛ prostate na enam chain nti no se prostate no emu bia obo nse na emia drobɛn emia na drobɛn no nso enya kwan anase junso ne nya kwan emfa drobɛn no mu emma enu nti na junso edewa obekwa akogyina obɛkyem se de o force se bi beba ketewa bi na beba abran so wonyu nso nwieye obɛtena se na junso no enam na ho dane da junso ache ho obi won ma ne papa o problem obi ka hwe me se junso se mi ti wo wai ne papa ntimi ametena na wari ase ne papa nua ne bae edi entia ne papa eye ne na junso nam ne ho eye na junso enam ne ho medofo pa atadwifo wai ne what de ne so wo papa bi wo fa bi wo nua bi a owo junso mu haw se de mi cheche mu akyerewa mesrew furniture e wo pharmacy shop okwa so petonchi e ba capsules obenum no mienu na pabra wodidi awie mienu anwumre bra wodidi awie ne besie se odwunso sam e de amaw eye wo prostate mu na ebie bema bia wo prostate na mom de oni prostate no eye de wanya ohawa yakwa akoyi prostate no efri ho no wo ye bema na se wutie mi a se enya de rubber eto bema sem a wo gina wo se bema nanso ade a kire se wo ye bema no ada ma wo nka ho enu nti mesrew o prostate de eni ho agro na wo benum edro efe ni tonchi eba capsules na wo de abo prostate ho eban esa se enne enuane na ye die no emmo memasem me se enne tokra ye de bibia fra wudi emu se frimfrim ba yira ya che emu se frimfrim mako emu se frimfrim enuane no emmo mema no ahodensem enu nti no bi won ma kakra bia na wo yare kakra bia onya problem e wo ni prostate mu kakra bia onya junso mu hawo eniema bia omo so kwototo ne nkwanchan ennom no obi won mo se me pese me ne obedi mpaso agro eche obeno bewie no ene idi aye adwuma ma na chi no obeto asade chi obeto aso ebeye kakra no na asanso akwakofa ahofofo e de abre ne memasem wo ye be ma na sa wo to nkwanche dro ennom so no baby bedi mpaso agro 30 minutes 20 minutes ade awa mi na che mesrew dwen wo ho dwen wo pa na stroke e ba wo so a ho owo mpo empew yade a se ba wo so a owo empew e stroke enu nti metu mema nyina efo se sex de nka wa ya 10 minutes e de ade bie eye ni gie e na ye gie e de ni 30 minutes e de ni 20 minutes me ka se ya obi ka kire me se wo yo obey se ye no di mpaso agro 10 minutes a obeye okay e na me se ye ka sex a mo nsua ho ade esan se ye ka se obi no obi adi mpaso agro 20 minutes 30 minutes no enyo no na ye agudi o ya papa no empanyimfo no kane no na ade amomo ho ye dey eye enubna habama omunum dudo no mo sanso e wai dua ho de akekeduro kakrafra no matua e bom sisi ma eyi amama bi afu adwuma de na omo yo omo koto bedro saa enso no mo sisi mo ade edi entia na omo tua wei obi won maka chense ontua obeka se na me de asakra wonsa enu ntina doctor akeka sa nubna habama na bom se wo ye bema na se opese wo gina wo national bo adwuma yie pa de a ene wo hia eduro a ye friend tonchi herbal capsules akra fro enfre number we opese wo gibi na wo ton a me pa cho wo fre elder or the be ebebro your number ne ye 0248 85 00 81 0248 85 00 81 me pa cho se o pe bi etua o friend number we ya obenya bi e na wo pese oni doctor so twetwe enkomo na wo ka wo ha e kire doctor your number no e 0553 51 11 59 0553 51 11 59 edino eye tonchi herbal capsules eboa ebo prostate ho eban na ade ba konso esanso de ma prostate enya ahoden eye empaso agudie kane no so wo behun se panyi bi enya prostate awo na ebi kura ni wo breso na obenya prostate problem esan say kane na tv bi ni wo phone bi ni wo no ya be miemia so ada enu nti ye maame ne papa no de empaso agro na na ne ye omo tv eye omo phone eye omo aduane na ni nyina nye ne se beka se ni je nko na sanso eboa ye papa no emomo prostate no ahoden ebam ene be ma bi wo betimi aka che se 3 months kwa no ne oba bi ni nhyiamu da menua be ma se wutie mi a wo haw yare na wo pedi ama ho emposo agudie de na wotwe bia wantimi anye kwa na nya 4 or 5 times
4 or 5 times a week oh yeah e boa ma prostate no ahoden ebam esan so ma ye ma ye so ye ho sisi ye ho so be ma ho nsuo ko oba ho a esiesi oba ma oba ne ho ye fe ema oba ye redie no etimi eto so kama eno nti mesre mema nyina se mesese oba obeye medie no me se emema nyina me di mo asem ama wo mu ompa uye sinachi obi bebie mama ama wo na di nhyiemu agro ama wo prostate no ahoden ebebem eno nti se wo ye be ma na se wo pese wunya ahoden wo wodwunso mu hawo wo twunso a wo te yawo wo dwunso a wo bre wo dwunso a wo chem wo dwunso a emu pai mienu medofo pa wo hia edura ye frɛ ne tonchi herbal capsules koto bi enom na embo prostate ho emban ensiesi odwunso sem emfama emma o mema sem sesia na ho adwodwo medofo entini mu na esisie moja na enya akonya emfa entinim mesrew unti na mewa ha unti na dane da ibetena no kasa bebrebe wadura wasa wonom eye tonchi herbal capsules tonchi o tonchi ememe kuramu se twitwe tonchi o tonchi abama mema na di mema asem ama womo mesifo wani trum ewo kumase arms herbal abrepo junction santasi taxi rank anom asempa pharmacy edum PZ Poma Herba ewo gate 4 Rock Pillar Herba ewo Kewo opposite Abraham Bookshop African Herba ewo Akwetia Lai Adepa Herba ewo Old Melcombe Madina Accra Okanshi Drug Lane so de me say baby biara yeto onrobia obenya tonchi herbal capsules ni bi ato o wa Accra na wo pe ye number na anasa wo pese utu aduro ni ebia ofre elder ewo number yi so a eye 0248 85 00 81 0248 85 00 81 me patcho doctor number obefre siso na ne na twetwe nkomo no ofra ya na enyemia doctor nkasa ewo ho enna enkokasa doctor na menya wo ba ne na kasa madam manchiremu na me dia ma wo no eno ntisa wo hawo bi a na wakoto bi anom doctor number no eye 0553 51 59 ye do bi bra so ojibre no tie no sanso ehweye tonchi herbal capsules emmemme nyina eduru no so bi nom na bedi wasem edi ama me do bi bra tasene yo that's ene ye besan Asia Akoma 87.9 o hweye enso ewo Nua TV Facebook TikTok and YouTube na oko Facebook or TikTok and say YouTube ani akache osaya na wa hiti the share icon no se be ya wonua bi nso ebehu adesuade a yesua no na ono nso afemu aba ene easy Friday saa day na ya ka aware omo pese omo bu omo kwa aware mu no yedi nkomo ne ni marriage counselors na omo cheche ye nyina na ne de da so no yesi competitive couple awarefo a omo mu no omo si esikan ana say omo compete no kra no eyi ni twi no kra ye de he a akansie aha omo si akan ewo aware no we top end we ya na akoto pen a ebru we say so eno ho nkomo ne yebo na yesua ade fi bia ye dru no ne discuss science se me wo saa aware ni mu bia na se me ni mikunu ana mikunu ne me si akan ewo aware mu a science no ye den Reverend Kwame Kwati na kan o se de edi kan no mo compare mo ho ohun comparison ye too much ewo aware ni mu na de to so mienu enso say de bia no you the either the husband ana say yire no epese o wini say argument a opese o wini say inkomo ne edi a opese o wini na chese so won say mo ye competitive na ba konso ne say yire no anase kunu no pese o standing out better nti say ba de suemu ani aka say ona abo ne master's PhD ne associate professor emeritus ni nyina ewom eno stand out better papa to asomai Aunty Bea me da say apart from say a war intentional na deliberate competitors on say the word competition ye betia se pa yenko agopramaso yes kotokoni has omo ye rivals say ye ball league a obi apeso obeda first na kotokoni has hia a week or a month to the match no ye hu hyper ekoso has 4 kan we kotoko 4 kan we ntibo se enipa bebre abegu park wo adentra ye be hia e wo se ba ko ye winner
but ye really feel say kotoko ne house omutimi bo friendly match. Aunty Bea what I say? Ye really feel say kotoko ne house omutimi bo friendly match. Ye ba aware mu a aware ye nye competitors. Okay. But what I say? Ekunu pese order first. Na o winning trophy. Bema won winning trophy bia over your wife. Obansu winning trophy bia over the husband. But whereby ya competition ebe wura ekunu ne eyire adwene mo no. Se na me di nka kan ye no. Omo compare wo mo. Me ne me yire kura ho na e better. In fact, obi kura timika with 3 years ma wa wo. With 3 years we hia me ama ware wo. Na yemfa nto wo. Ene ye wo aware for omo compete but omo adwene emma so. Ene ye unknowing. Na eno no nsankyere ne ebe mu ohunu se wo yire ana wukunu oni wo compete ne se o partner no onye supportive. Bedin kaka ansa na if nyame di na ebebre Adam so onware no no na nyankopɔ di nka ma Adam 4 mandate nyame bo onipa na odi ne tu edi ntrom. That's the first home. Ene nyame se mema wo seso boafo enti oba na wo oba no obeboa wo fie oba wonye supportive no onfa se de fie ne ko bia ho. Aunty Bea what I say? De to sumienu be me kura enwuma bi oba no su kura enwuma bi like mimi fie me babie no obehu me paper me samu obehu me paper no wafa ato atwene mam se me writer me a book author me throw books eti we ya da we bi kura na mate eti for me samu ebi na mate we ebi a me tutu mbotom ne paper ya to form bo nwa na me wife bi sa me papa adie we enya wo dia mama mpatwofo me da ase ana we die mi hia mi fie ye nto paper ntwene because me number bia idea bia ba matwela to adie so ebi a shembotom a sheme walletim me ye no ape atofom me yiri de ba ba kire me mba de ba ba kire me but oba onye supportive ekunu a onye supportive no obeto wade papa bi atwene ko onpeso obeko wanim but what I say onpeso obeko wanim hwe ayi osofu bia ya asofu ne fanche be ba me kan se osofu bia ne sermon na wa prepare one ne yire nya issue kakra bi meme na no ba fashion no sofu ma me ahye no adentra onpeso kosi ada no bu ba ko wanim enti won se oba ya adie bi a won pese obeko wanim be me ya adie won pese obeko wanim a on support de wo ye anade od ba betu dwa bia enke ya warefo Aunty Bea ya na bi mo kan daily ba me ye sure say daily ye ntimi wadwuma wo ye so wadwuma wo ye ideally no once in a while say wo kunu ni odi nkomo how is it going just say o support wadwuma na wo ye no sa na wade exactly enuntina wo ware wo ba na se wontimi nko na dwumam mekasa minim sa wote ase a wo ware bema a wontimi nko na dwumam menkasa bodily wo ko na dwumamu se wontimi mbonwura na dwumamu mbisa ne mu nsem wote ase ye dwumamu nsem te se o se shut up e ho de ma ho wontimi mbonwura wo yire dwumam akua wadwuma ekosen onya mfaso oboka nipa no mu ye adwuma no so in the wisdom of God this is how it should be. Aunty Bea den na sabio be me bi wo ho a wo ye adwuma ya mfa nse banka be bi a 10-15 years you better know the prison adenta because the wife is not monitoring anything oba ni mo be ma no when it comes to the work ebi ani dia ni so no dia ni de bia fabra na de obenya di no a ba wo ba wo ye seso boafo no obetimi kura bi sase kwaku na ebi a salary a wo je ne ka ya wakoje wudi mfie sen na etua o so ti ase enti onye supportive a e sign say no willing no on pese okoso de to su mienu nso ni say bon se
ɔware biribi instead of you. Ɔware biribi. Oh yes. Ebi sɛ mmaa no bi ka ware w'adwuma. Ɔgya sɛ ware w'adwuma. Nti na kyerɛ sɛ ne kunu ayɛ mmienu. Ɛkyerɛ sɛ bi kora bɛrima no yɛ biribi a sɛbi ɛsɔn waka bɛrima no ntumi ngyae. Insɛ sɛ ɔde n'ani bɛsi bɛrima no so no ɔsɛ oyi n'ani firi bɛrima so bɛrima no nyɛ deɛ ɔbɛyɛ ne ho biara na ɔnware biribi. Nti wɔmfa na tension ɛne ne brɛ ɛmfa nyɛ biribi foforɔ instead of say all concentrating on the wife or the husband. But one Aunty Bea midinka ka asɛm bi a Dale Carnegie ɛka yɛ yɛ digi yɛ marital grave a yɛ mu bebree no yɛ ne yɛ hu na Aunty Bea deɛ tie ne sɛ competitive couple biara no wɔn wɔ problems ɛnan deɛ di nka ne sɛ couple compete among themselves it means that omo ye unwise omo nim nyansa because under no circumstances should a husband or a wife compete with the spouse. Ebusuafo de ye kan say bema waware no minim say enipa bi wo ho a omo ye stubborn sabe so bema bi wo ho a wotene na ntene oba bi wo ha wotene na ntene o correct na incorrect one hye ya tendency say minja ne life mano na onye de opɛ no ɛwɔ hɔ but de bia meka sɛ Aunty Bea ye wawarefo bi wɔ hɔ a ɔmo te one compartment but they are not married. Wow. Competitive couple ɔmo te dan ba kumo ba ɔmo nyɛ married ɔmo nya awarefo because ye te dan ba kumo a ɛno ma ye nya awarefo ɛniema ama ye ya awarefo no bi ni sɛ ye di nkomo ye da we have sex ɛniema ama ye ya awarefo ne sɛ oba wo ye niema bi boa bɛɛma na bɛɛma nso ye niema bi boa ne yire ɛna kyɛ sɛ ya awarefo. Aunty Bea unim sɛ competitive couple etimi du baabi bɛɛma timi no na aduane ono na aduane nko na oba nso no ne de nko. Eti competitive couple no mostly omo ntanye nyansafo omo digi omo marital grave papa bacho say omo ntanye nyansafo omo nim nyansa because under no circumstances you should compete with your wife or your husband. Okay. Da bia metaka asem bi say wo yere ewiase ma wo ho nyina no Aunty Bea ti me philosophy am di ti wiase no ema wo wiase nyina wentimi anware wo bia sɛ Aunty Bea wonya Aunty Bea wie pɛ no wakata wani so the beautiful ones are not yet born no enya wo principle enya wo philosophy wa ware wie wonya the beautiful one enti safe ne Nyankopɔn po wo beye beautiful ones na ba de odiba no you are not part of it. Okay. What make you choice wie. Okay. Number 2 our form here competitive no apart from say wo mu nim nyansa no wo mu nsante ye complement each other no omo ntiase especially ne and now ware na ye ware no na mama nyina ha na mpatwo me nkɔ abrochire kakra. Okay we abrochire na ne akɔ agbozo herbal clinic nti mama just 2 minutes Aunty Bea and them two ye nuanom mema ene ye nuanom ma wo mo wa abrochire enkanka Europe me tu omofo enya bone kwa so me tu omofo. Aunty Bea won say ye wo Ghana yi ema mubu mema pa oba wo mu wade no mu wade but ye wo Ghana yi ema mubu mema pa senyame ye madom na ekunu ne yire mutimi nya kwan kotena France Hamburg Germany say Germany Hamburg Germany mokotena Germany mokotena Belgium mokotena Amsterdam sa Europe kro ni nyina bia abrochire wono wo ma yama ema right any nkwada right it supersedes the right of everything. Enti yenya kodu abrochire pe na Ghana ema sakabeka meka Africa ba Africa for no bebre ntima sintimi ka Ghana ma
Ghana for man no kodu abrochira na o madwena ye mienu wei emfie be ye du a metu kwan observation ma mehunu no Ghana for man na wa abrochire no number 1 ne say o madwe edi nkan ne say me ware Ghana aware na mom me de Europe adwene na me de tie anti what am I say me ware Ghana ware na mom me de Europe adwen na me de tie Europe adwen ne say hwemi sikem hwemi sikem Ghana adwen ne say ba kwahoma anti bi what I say Europe adwen ne say hwemi sikem ba Ghana de ne de Ghana adwene o mo de tie abrochire ne say bema de so obo akwahoma ena mema no so say mema no mo ni o mo yire mu wo mma wo Europe no mo so say na say kinder girl ti wo na age ti abrochire wo ba wo emma ba mienu miensa nan anti bi e fa iskafo because akwada bia ya man ba 300 euros nkwada miensa 900 ansa ni asa mama me no ono so ba 500-600 di obi wo manan emenum akwada bia 300 enya 1500 mami bi wa itima 800,000 ti ye wo Ghana for mani bi wo ho a bosumi bia obitimi gi ba 2000 competition ni se on pese ni kunukura be hu sika no nanso nkiya ti Ghana se Ghana na motie o musa san hihye bi ni ha se Ghana na motie ena se sika we e fa won nsem a untimi mfe nsie ba abrochire no emehwem yedi mehwem na de ya me kwa abrochire na mema no ene me di nkomo na bi isu de ya wo mu ne se de man competition ba mu ne se sika ne ba e ma ne bi no di sifie wo Ghana so no o di sifie o de ye ne japade o de hwe na busua o expect say o ware me Ghana ware ye Ghana fo bo akohoma na emema no so afa wo mo ho adwe nanti bi de se de esigu awade wa abrochire no de Ghana for mema no so de omo ni makane ne se ena me kasa mo omo so ni makane se papa se sike ye de man kwada yi se ana ye de man ye se fa mo kwada yi ho bra batu be hu anu oba no ka aduane asafie o ba to we bra nkwala ni ntade nkwala ni se na adwin ni mu no na san kwada yi sike uso na waje ukobo so pe na ya asem na se atifia kro mama kohoma ya tifia kro mama misika me tu Ghana fo aware wa abrochire se awie me ni ha se me bom achi se be me condemn mu ba me tu mo fo se competition e da sa aware ni mu me ye sure se sa sika no a ye de ma mumpo no e betima ma mo setena wo fie aye so better se munim se mu ye ho number ako se munim se mu ye ho number ako de wo oba eba wo nsem bia no e wo se a compliment be ma no okay de eba be ma ni nsem bia wo se a compliment wo ba ne dia adana me di BBC amikunu anti bi yebeto aso yebeto aso ye kwa Agbozo Herbal Clinic ye ba yebeto aso nya bebisa say challenges e wo sa competitive couple no eden insusan so boni ne betimi ede aba omaware no e brobe bem awareja ye bebem enkra no kra nya me de bedom aware no kra no enya nsunsan so bi wo mo so ana nti enyi we fidie ne mfiri ane ene Agbozo ndi nkomo tsema kakra bi ye beba sese ya Agbozo Herbal obi biara ha ye chiachia mo Agbozo dibia ye betena sia ayaresa papa akese ene emunkuma ayesa ede ene mo ebeche ho nkomo na ya kire mo baby wo na bia ubi ho no ma wo sa ya de bia we hunu ba bia o de beko ifrise ya de wo hui ya na de wo mu ne se ya de ba ya na ne kun no so we nya nipa obetumi abo wo ya ne kun edene na mum ya de a ye ba bebo so yi Agbozo Herbal one thing say se ya boy ya de bi dia na che ye ya de wo ho papa ya de a ya nheda enka wa ha no no na che Agbozo Herbal Clinic no yensa team yi Agbozo Herbal Clinic ya de ba kwa ya de ye sa wo ho pa no ye friend hemorrhoid ana se kuku
panyin ana kokobo yɛfrɛ no hemorrhoid obi a sɛ bi ogya ne nan ana ne kɔkɔbo ɛpi ɛde aba agbozo herbal clinic yɛdi ho dwuma yie papaapa nti sɛ wohwɛ me anaasɛ wotie me na sɛbi wogya wo nan anaa wo kɔkɔbo aba abɛtɛ hɔ nom gye sɛ wopia ɛkɔkɔhyɛm obi koraa wɔ hɔ nom a ɛtumi ɛbɛfia wo te sɛ mpɔmpɔ na ayɛ kɔkɔɔ kama kɔkɔɔ na ɛhyɛ hɔ nom na ebi wakogya ne nan na apae na mogya bebree ɛba sɛ ɛba ne saa no mu a effected ba ne dɔɔso especially sɛ woyɛ bɛrima sexually ne ma woyɛ weak ɛwɔ mpɛm yie papapa ɛna ɛtumi ɛkɔ so severe waist pains ɛna ɛba saa wankasa no ho ɛntɔ wo yie papa kyɛbi wo mu sɛ wo honam no ho ɛmfa ɛna obi wɔ hɔ nom koraa nso a hemorrhoid koro yɛ anaasɛ kɔkɔbo yi ɔno ne deɛ no de bi ɛma ne to sɛbi ɛsesɔ nsuo ma ɔtena ase anaa ayɛ akonnwa so pampan koraa ɛwɔ mu ɛno ɛyɛ anal infections ne bi anaasɛ hemorrhoid ɛne ne kɔ so saa de ne sɛ sɛ wowɔ saa problem ne bi na wohwɛ Dr. Agbozo anaa wohwɛ mmiɛna awie a mabɛ Kumase ɛba bɛboa Kumasefoɔ yɛwɔ nkran ɛsae wɔ Tema nti sɛ wohwɛ me ɔkyena anɔpa ɛkɔ no nyinaa no ɛbɔ 7 o'clock am anɔpa yɛbɛtena sɛ Kumase dikyɛm so na yɛahyɛ aseɛ sɛ yɛhwɛ mo ayaresa nti sɛ wowɔ hemorrhoid anaasɛ kɔkɔbo problem bi na sɛ wohwɛ me na woatriti akyɛ modaneɛ nte akyɛ na kɔkɔbo no ɛyɛ ana na ɛho nneɛma nkekaeɛ no ɛyɛ ana ɛgyene nti woba clinic hɔ nom a yɛsa wo yɛade no wie a the do's and don'ts no nyinaa no yɛbɛkyerɛw deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ɛne deɛ nsɛ sɛ wie nyinaa no yɛbɛkyerɛw yie nti sɛ wo kɔkɔbo epie na woyɛ ɔbaa wo anaa akɔra na ne kɔkɔbo epie ogya ne nan a na sɛbi kɔkɔbo no aba gye sɛ wopia kɔhyɛm ansa na ne ho atɔ no a ɛnyɛ saa na Nyankopɔn ɛbɔɔ na kyerɛ sɛ there is a problem ɛna ɛba hɔ nom anaasɛ anus no ɛne rectum no problems ayɛ dɛn abɛm nti gye sɛ ɔba Agbozo herbal clinic ne yɛama waduro bɛnom ɛbɛka ne nyinaa akɔ akɔhyɛm kamakama wogya wo nan a saa problems no ɛmba biom ma mene kan fa yɛ numbers na nto dwa na bia wopɛ sɛ wonim di nkɔmmɔ na wofrɛ yɛn na wobisa yɛn biribi ɛde fa saa problem yɛ amaka ho a Kumase a wobɛtumi afrɛ yɛn yɛwɔ Kumase dikyɛm so Main 5 ha yi a Old Insurance Junction yɛne nkramofoɔ anaasɛ Musliminfoɔ asɔredan bi ɛna ɛdi nhwɛnimu ɛwɔ ɛhɔnom a pɛpɛɛpɛ pepakyɛw gyi Kumase ha numbers no na frɛ na ɛne ɛni nkɔmmɔ 0553 41 77 52 Kumase number no yɛ 0553 41 77 52 ɛno baabi a wowɔ Kumase ha biara no mu no wobɛtu anamo na waba yɛ clinic hɔ nom na yɛahwɛ ɛde ama wo obiara ne deɛ the cause of the problem no nti woba ne yɛ examine wii ne yɛhu ɛsɛbe problem no ana ne farebaya ne yɛama wo aduru bɛnom na saa problems no nyinaa yɛ dɛn akɔ enti Kumasefoɔ no momfrɛ 0553 41 77 52 yɛhyɛ adwuma ase 7 o'clock am da biara na yɛapɔn 5 pm ɛna yɛwɔ hɔ nom Sundays no ɛyɛ after church mepatwo wobɛtumi afrɛ na waba na wo ne yɛn aba abɛdi nkɔmmɔ wowɔ Nkran anaa Accra ne ne mpɔtam ebia wɔ Takoradi ebia wɔ Cape Coast Koforidua ne ne mpɔtam nyinaa na mode bɛne bɛkyerɛ Nkran Kwahyeman yɛbɛn Kwahyeman Palace ne pɛn anaa we adjacent Kwahyeman Chiefs Palace Kumase Accra number no ɛyɛ 0241 75 02 82 Accra number no yɛ 0241 75 02 82 Agbozo herbal clinic yɛ moto baako ne sɛ no man has an expiring date bɛrima ngu ya ne bɛrima ngu ɛno ɛne yɛ moto baako a nkurɔfoɔ ɛde frɛ yɛn yie papaapa nti sɛ wowɔ Nkran ma mensi so biom obi wɔ no ana number no wantumi amfa yɛ direction no yɛ very simple Accra Kwahyeman we adjacent Kwahyeman Chiefs Palace yɛbɛn Kwahyeman Palace na ɛyɛ 0241 75 02 82 akokoram ɛne anam mpanyinfoɔ no sɛ doctor wobɔ number no a ɛyɛ ana wo ho ha nti ma yɛ to bo ase na ɔma yɛ nti ma me mmɔ no maako sɛ ne ɛbɛyɛ a yɛ mpanyinfoɔ anaasɛ me papa nom ɛbɛtumi afa number ɛyɛ 0241 75 02 82 na wode Agbozo no aka ho ɛyɛ AGBOZO na wastɔ no Agbozo na wahu nipa koro a wofrɛ ɛna wokɔ Tema yɛwɔ community 25 Savannah Junction ɛhɔ ɛne yɛwɔ Kumase ɛyɛ 055 Tema ɛyɛ 0557
Tema 0557 40 40 26 26 96. 96. Tema number is 0557 0557 40 40 26 26 96. If we hemorrhoid so yes some problem with is erectile dysfunction yidi ababeda mema nyina so yes no man has an expiring date agbozo si brana ye examine when ye hwe the cause of a problem no ye were erection transmitters ye were testosterone and no produce male hormones and them bema bia no de good erection into ubu honoma na as a result of ebiana say be high blood pressure and as e be high blood sugar and na mawodi na ayesa ba agbozo heba clinic ye be examine we nyina no na ye hu edura ye be ma ye be treatment kama na erection problems aba be kran da so no ema enu ntino se bi impreduasa wani anyi wo fie no agbozo heba clinic se bra ye be mu ani agi yi papa ye de bia na ye kan se ayaresa no uba na be hu doctor no mu a eno no ebe boa yi papa na ye hunu problem no the faribai na ya ma wedru na se bi odi akofia kono na ho ato kama nti agbozo heba clinic say no man has an expiring date de biara da ye adwuma Monday ekokopim Saturday ye ho no mo ye free erectile dysfunction about premature ejaculations na aha mrantie no asabi munyini ye no a obi won moko ba ko ntimi nkomienu eno ano no na asa eba sa ha adwinye papa we are brantie from the age of 20 ekokopim 30 to 40 years na was so to me chire me masem ye because we are very energetic at this age and the other thing asabi uno obeshia within 2 seconds na aba was enka utimi komienu on to me eno one say eno one disade achi na yire ko bisa no de akohye adwuma o ye no de akohye de maniama pi da bi enye sa na te hormonal imbalance and I say hormonal insufficiencies it may causes a premature ejaculation no and na obi a why masturbation one kasa wotwetwe ho ni nyina so it may cause premature ejaculation it is wotwetwe no when gonorrhea and I say infections how do we when treating here ni nyina no it may amount to the cause of what premature ejaculation into we to me afrayin ewo number si so frame na enemy ni nkomo ana say uni eni nkomo Kumasi 0553 41 77 52 Kumasi 0553 41 77 52 frame 0553 41 77 52 and I enkran 0241 75 02 82 Accra 0241 75 02 82 and a tema 0557 40 26 96 Nyankopo ya admo china to America ekonya week ni nyina ye adwuma de biara da ye adwuma all the 3 branches no ye be to ye adwuma de fa wo ya de ne bra na ye nsama ya be to say prostate enlargement a eno so edi junsom ho nsem every member member bibiri ho no mo a experience urinary retention e bia ojonso ana jonso no bi asakem obi wonu ma urinary difficulties e bi te say sebi okugina ho no mo a jonso no entumi emma te say de wo say ba ojunso bia no hu say ebi asakem and frequent urinating ba no kakra no akojunso enye infections na etumi cause ne yamani nyina ana say UTI ebi wonu ma na o prostate no na ho atochima na me ka kire say wo from the age of 35 years ekono every 3 months bia na so ko check na say prostate no enlargement abema na ana say bia de tia na tie sa oba agbozo heba clinic ye screenings ahodo nyina bi if you ochina ko ba obetumi ba check out say prostate no ho atochima ana say problem bia ni hon obetumi aba na ya ama say problem o ebe mo adura mo no na ashrink back say enye problem bia nso ebe mo akọ enti if you ochina ko nyina no prostate screening ni nyina ye ni nyina wa agbozo heba clinic both Accra Kumasi na tema ni nyina no ye numbers no na obi ebisa 0241 eno ya Accra 75 Accra number ni 0241 75 02 82 Kumasi ha 0553 41 77 52 and at tema 0557 40 26 96 and na the immediate atwa eni ama no infertility bia oba ne bema awo hu nsensem low sperm count bema wakwa sperm analysis meaning sebi onkwa na say wawo mwana ewo form sperm count no very bad ebu won mo so awode no otumi nyim oba but acha ye bosomi mienu miensa na aba ni nyina sperm problems na bi na yesa na ema no so ebia infertility problems no ebia na
wɔ blockages bi wɔ wodi no mu anaasɛ bi a mayoma anaasɛ bi a mayoma na de sɛ ma private bi aba abɛtara hɔ no mama sɛbio ntumi ɛnyi mframa nyinsɛ ɛntumi mmɛda yɛ funu no mu a ne nyinaa ne sɛ ɔde w'ani bɛkyerɛ agbozo bɛba akora ntimi yɛbɛyɛ waduro yɛbɛyɛ test ahodoɔ ne ahwɛ nti sɛ ebi a ɔbaa wowɔ hɔ no mu na nyinsɛ ntumi mma bɛrima ne wohyia pains ɛwɔ mu a ne nyinaa sɛ wode bɛba agbozo hɛba clinic yadeɛ wei a yɛabobɔ so yi nyinaa ɛfiri kɔkɔbo ɛba bɛpim this infertility problems nyinaa no erectile problems ne nyinaa ba agbozo hɛba clinic a woba yɛ doctors for hɔ no mu a yɛbɛgyina wo so ne yɛahwɛ kama na wokɔ nso a wo ho atɔ na wode nipa foforɔ ayɛ dɛ adanseɛ ne baa na yɛ dɛn ɛba nto nso fa ho gyim nti me brɛ no ɛyɛ ayɛ bere me sɔre numbers na wobɛtumi afrɛ yɛ so no mamemfa kumase ɛnstarte kumase ɔsɛe kurom ɛyɛ 0553 41 77 52 ɛno yɛ kumase ɛna ɛnkra ɛyɛ 0241 75 02 82 ɛna tɛm ayɛ 0557 40 26 96 ɛmpanyimfoɔ se kasa dodoɔ yɛ ntɔpɔnkɔ agbozo hɛba clinic sɛ tuanamo na bra na yɛse yɛ sɛ bi ufiti fuani ha sɛ yana ho nsama sɛ dɛndɛn enti bra bɛsɔhwɛ na abom sɛ yes ne bɛma ngu no man has an expiring date ɛna sɛ bi bɛma no sɛ ɛnyɛ adwuma no nsa w'anim kɛse a bible korɔ no ase gyata ne deda hɔ yɛ se sɛ bi ɔkrama yɛ ne deda hɔ ɛyɛ far better than gyata wɔ nti nyɛ kyɛ sɛ bra na fa bɔ adwuma mepa atwɔ meda ase sɛ wogye mmerɛ na wohwɛ me na wotie me same time Sawa sugu so a wotie Akoma 87.9 wohwɛ yɛn enso ɛwɔ Nua TV Facebook ɛna TikTok ɛnɛ yɛn nkɔmɔ a yɛkasa de fa ho no yɛsi the competitive couple yɛgidi sɛ saa bere deɛ wɔasua deɛ papaapa yɛba bɛhwɛ the challenges a ɛwɔ mu na afei nso sɛ ɔwɔ saa awareɛ no mu bi sɛ kwan bɛn so ɛna wobɛfa so a wo ne okunu no nyinaa mobɛte wo ho ase na ma complement than to compete na saa bere deɛ yɛkae yɛtiefoɔ nyinaa sɛ fufu party na nka china nyame yɛ adom a yɛyɛ as part of Akoma FM yɛ 6th anniversary no yɛtu ahyɛda nyame yɛ adom a memenda adi yɛnim yi sɛ akwanya ne ba na ɛwɔ sɛ fufu party no ɛba a yɛbɛma maso ate na yɛnda yɛ papa bi a ɔno nso wɔn sɛ yɛkasa dwumadie ne yɛsra aboafoɔ paa sɛ ɔmo bɛboa yɛn na papa bi a ɛnra na naboakye wɔ Wood Village Sokoban wabrɛ yɛ kehuro ɛna tiri ho paa bebree sɛ yɛnkyɛm ma chɔba operators na anka ɔmba bɛyɛ aduane ama yɛ nyame yɛ adom akyi na ne ti saa bere deɛ yɛde kehuro ne tiri ho ne wele ne nyinaa yɛde akɔsie baabi mmerepam sɛ akwanya ne ba na sɛ yɛbɛyɛ yɛ fufu party na yɛde akɔyɛ nti na naboakye Wood Village Sokoban ɛnam bebree kehuro ne tiri ho a wɔde abrɛ yɛn wɔde support Akoma fufu party no yɛda wase nyame onhyira mu nyinaa. Time herbal mixture at the time HH mixture abadwaman so time herbal product no ebi yɛ time herbal mixture eno sɛ wenya malaria wenumu ato honam yɛ oya de ohia ɛyɛ time herbal mixture ɛna time HH mixture and capsules no enso sɛnea mpamu nsɛm no enkoyie a de ohia ɛyɛ time HH mixture and capsules na emboa boost immune system no oba nom bema nom tobi na emboa o pedodure to aton 0244 417669 0244 417669 ena afin so Greenfield Scientific Herbal Hospital mo amwon kran no wo pa yaresa bia wo koma wo ho adwo nya ye test ahodo ni nyina bia bo na wo fom na nurses ne doctors no so ebe ma quality healthcare service dia endie eye Greenfield Scientific Herbal Hospital omo nungwa adogono last stop fre omo was 0243 983906 and 0261651898. It's a men's vital herbal mixture and capsules or say cocoa how untimi njaw na ujaw na ya na niam bi esensin be ma no ai se webu nsa no oba nso bu nsa emma yie na wote yaw na untimi nye mpamu adwuma yie oba be ma wate nka na te kwa de ohia se men's vital herbal mixture and capsules ubenye bi wo pharmacy chemical herbal shops opedudu etu ato 0240616061 and 02055735
55 yɛkɔ AFR deodorant na mene me nua edi nkɔmmɔ kakra mesrɛ w'enyi wɔ fidie ne emfi hanom yɛba a Reverend Kwame Kwatin ɛne yɛbɛwie ɛkwan a yɛbɛfa so a sɛ woyɛ competitive couple a mobɛtumi agyae na ma complement mo ho sɛnea awareɛ ɛwɔ sɛ mo complement me ho no hello Aunty Bea. yɛn nyinaa yɛnhyɛ den sɛ obi aba me bisa no sɛ no ho te sɛ yɛn no maka kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnhyɛ den nti black na black na yɛnkɔ well Aunty Bea yɛma ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ne na akɔaba ɛmfa mmra Frimphouse Royal Enterprise a akɔfa AFR Free Central Loans de aba na ɛnɛ sɛdeɛ ɔman ne nyinaa yɛnnaa bi a ne state of mourning a yɛnnaa yɛwɔ awerɛhoɔ mu ɛyɛ sɛ yɛpie yɛhyɛ black yɛ a yɛgyam yɛ sɛ yɛho yɛhwam ɛnam sɛ black no ayɛ a wohyɛ because of the heat anaasɛ the sun absorbent nti ma heat bɛgyina w'ataadeɛ nim na heat ba bɛgyina mu ɛde nka ɛna ɛbɛba nka ɛde bɛba na ɛyɛ sɛ ɛyɛ nka ɛhwam anaa nka ɛyɛ nka papa na mmom ne sɛ kɔyɛ nka ɛyɛ nka bɔne a na yɛ already Ghanafoɔ na ɛrɛ ahui na wɔn nso wɔsan de nka bɔne aba bɛhwia yɛ deɛ na yɛ sɛ bredi bɛka sɛ wɔsan yɛ sɛ sibeti yɛ problems na de ama yɛrɛ aho na wɔsan de nka bɔne nti obi apia bɔnten a ɔmfa AFR Free Central Law ne bi ngu ne ho na ɔmfa mpie no ne bɛtumi aboa ama egyam a yɛgyam yɛade hyia a ɔmatɔ fam yi ebɛtumi akɔ yɛ kama ɛnso ɛde ama yɛ na de bi ayɛ ba yɛ ka kyerɛ sɛ AFR Free Central say how a demand ne wɔ soro no ama yankasa na yɛ product no na yɛ adwuma no yɛ brɛ ɛnam sɛ obi atɔ bi ɔsɛ ɔmo adeɛ na yɛ kama metɔ bi wɔ ha metu kwan kɔ ha mepɛ sɛ metɔ bi mɛdɛ ne manya bi onya enti sɛ yɛ bia mu sɛ obiara betumi atɔn AFR Free Central Loans ne bi ɛmfa ho sɛ woni shop anaasɛ bi a bibi obiara betumi atɔn bi na ɛkwan a wofa so atɔn ne ɛyɛ very very simple wo deɛ ofrɛ number sɛ wo TV so ya wo pɛ adwuma yɛ so ebia mepɛ sɛ metɔn me roll on ne bi enti no mama me bi ntɔn yɛbɛkyerɛw sika kuma bi as low as 300-400 Ghana cedis wo betumi de abane ama AFR Free Central Loans bi na wɔn so akɔ akɔtɔn na mfaso wɔ ho no Aunty Bea you have no idea mfaso pɛ wɔ ho no ɔmo to bitimi gye one carton ebia within just 2 weeks pepepe no afresh sama ton awie monsa ma me bi na mentɔn enti mfaso wɔ ho panti yɛ ka kyerɛ obia sɛ ebia meka sɛ ni wawo foforo wo tifie untimi nkɔ adwuma wobetimi atɔn bi ɛwɔ fie meka sɛ yɛ wɔ ɔmo yɛ adwuma ɛwɔ offices ahodo corporate institutions ebi mu yɛ midwife nurses a ɔmo ton AFR Free Central Loans ni bia ɛmo extra income enti wa wo hwɛ yɛ yi mepacho ɛma ebia wo situation na wo condition bia wo ma watena fie no enye excuse emfama wobetimi aye adwuma anya extra income e de akakakra na unya no ho but mo dey say be friend number o TV so wa wo tie radio no number no 0544 726 882 0544 726 882 afa 0246 973 0246 392 973 0246 392 973 numbers first number na wo ho no so wo ho WhatsApp number obetimi abisa question obetimi send hi na any other information bia na wo pɛ no so ye de ama ba de no de me a meka sa wo studio ha me na mekuta sa number nti wo fra me ntimi ne wo nkasa nti bo modern asese wo question bia na wo de fafa WhatsApp line no sa number no enso wo ho 0257 56 57 15 0257 56 57 15 obetimi send WhatsApp message abasa number we so question bi o bia na ebetimi respond enso the amount but after show no obetimi afre na wakasa na ma bibia akokama na Aunty Bea said an American AFR Free Central say omoto inti ye bie mu de sika bi ekuta bia fa bra frɛ numbers no na kyerɛ omo me wa ha ebia me pebia ton
ya be say free advert e dey amount enya hankwa na advert to big platforms to say onua ene Akoma FM so other media platforms are ye advert e wo so nti me free baby kura na me ba yi ti bomode say obefre na won so age ode na waton na e content mo so pa na me say ye be free ad amount ba bia wo location no ye be bobo numbers opese ye bobo ye be bobo ompese ye be bobo ye gi a obi frɛ so pe ba ko mienu miensa ato a ba bia wo ne aka che nipa ne say on frɛ wo ana say ye show location no aba be tobi na abo ma bibia akokama na de ntia so use AFR free central law no ene say AFR free central on ya am Ghana for and I'm say ye wo ekro bia na say country bia na say the weather condition ni city ni ahwe ho aye bibi dia ma omo now AFR free central on na Ghana ni a o te Ghana he ya o tu kwan kwa arbitrary and wa ko shabro for na mama ye the Ghana weather no ye the specification and ye the aye AFR free central on no broni ni kromo na aya na wiane mbo bebre but ye ha say na wiane bo mfifire betie enu nti ye se ekwan be na be fa so a ye be boa ma mfifire na tie no ye be minimize ana say mfifire tie bebre so bete anti bi ya say Monday morning Tuesday morning be ma address oba okwa adwuma na traffic kakrabo sa fifire tie no obi di ne hanki twi na motoom tumi pepa no ho tumi se ne ho afochaka na lady bi ka say mi chemo so na the biggest red flag e wo be ma mu ye be ma hu se na motoom afo mpe wasi be ma motoom afo na so wo de wo ka we sika sesen onya hu se the moment motoom afo a wo kasa no ho wo mfiu enti utie ye na so wo obi a wo sweat bebrebe a AFR free central loans no me pa cho ekuta anti perspirant properties and I say etimi suppress sweat etimi boa suppress sweat into obi amfifire tini bebrebe bia no me pa cho de ye AFR free central loans and ye come for them we obi a wo sweat profusely kakra bia na wo moto ma fo kakra bia na wo ho afo na wo sweat a unya AFR free central loans e be boa ama I stay dry 24 hours ni na no fifire ento e ma ne nkofa anim guase enso emfam brew na boa ma bibia so etimi akokama afi nso sekuta anti-perspirant properties obe use roll on obo sina yen sansan bi prekesi bi ene nyoma bia ba be gugu amatuam who use AFR free central loans a ebe yi sa nyoma ni na afio wo de se wakwa use roll-ons bi na se de sansan prekesi na ba be gugu amatuam a koto AFR free central loans ni bi na use ebe yi ni na de afio enam se ni anti-perspirant properties a ekuta nature's meka se anti-perspirant properties ni de aye nti yi sansan obi a wo de sansan gugu amatuam koto bi na use ebe yi afi ho ena sa wo de sansan ni nyanye ho a ensuo se wo kwa koto bi na be yo sa ebia na ko di ka ko use roll-on bi ama wanya sa terrible experience na to AFR free central loans na intime moa afi nso me pa cho eboa eyi stains ebu ha o di roll-on be na motom obo sa afi especially mo tash white no obo se na infiltrate ne kakra bia na stains na draw na motom level no asa ebi o asa reddish brown bi ebi o asa yellowish ayi bi night tantan me pa cho bomodin so nsa be kan AFR free central loan and I'm say AFR free central loan no colorless and we kuta color bia wo de yawa mato mu asa na te se even in fifre te wo mpo a e ma fifre nto ne mpo se fifre te wo mpo a jija color bia meme ye wata de nim ana wo inanim empempi na manfo complain say omoto roll no mu use a na jija stains are stain very stubborn stains obi o se ne de no o si no wa use detergent and as a power zone near there ontimi nsima sa stains and efia sa roll no e de be kan ata de nim ntimi enko AFR free send roll-on who use here in living stains for water into who tear now all these challenges with roll-ons and our perfumes I use here but modern so sabeka AFR free send roll-ons ni bi me no ka say na wo friend number no say o pese wo ton bi and am say mi so kuta 300 Ghana 400 Ghana sika kuma bi ekuta obia no AFR free send ye ma wadwuma and am say eduro no aduham no say nipa omo to guso omo into so gibi na wo ton a ebeboa amamfa so bebra ba boto ma mebobo number ne ma obiem 0544 726 882 0544 726 882 and 0246 392 973 0246 392 973 friend numbers me we na say our first one dey after me sorry abetimi afre na ye di nkoma ma bibia nso atimi akwa kama enso e ho nti se na make no we no use living stains for water dem afi nso me pa cho obi a aya na
ne deɛ no akwakoyɛ bad body odor ne honam scent na nyɛ me pacho we a free scent o use a yi scent bia de free wo ho enam say ye wa lemon essence ewom ye say ankatwade fantini be ka say ayafa ankama kakra efefa wa motoom aha eno ne be yi scent boni bia de free wa motoom no we lemon essence ankatwade na ankama no ye de bia frem eni ti de maka cho say ye ne Ghana standard ne de ama Rollon bia ni ho a ekuta lemon essence na ankatwade wom dada ti we no koto a unhia se obekwa koto ankatwade bia de kotutu ya na ankama bi de atwutu amatom ye de ankatwade ni bia fra mu dada o use AFR free send roll on for 2 months o yo bia 7 nka won ho nye broni be kasa wo ho bon pa na unpleasant smell wo ho a to AFR free send roll using it for just 2 months 60 days nka bia won ho bia be free ho wa bra o be pia kwa bonten wa bra o use roll on na o use perfume bia nti bomaden so yo bia nka won ho no ye very very unpleasant enya to AFR free send roll on lemon essence ne beboa eyin carbon bia de afiri ho afei abatan no muntie yen mo man ko school bo se de bia na wo si uniform yi na won search ya uniform yi enche na ani apa na etete na wo pam uniform for da bi kwato AFR free central laws obeyi baby ko school environment ne kama obeba na uniform ni nyefi ne mum no obedi agro man fifra tene na uniform ni mu bom oto AFR free central laws ha na no pankra ne ko school fa bi yo mo fa bi gu omo ombeko beba no still na omo ho sent no eda so ginam intact na bibia so atimi ay kama and so ho ntibi so me ba bo bibia benya bi atop na mpacha obo modin akwa akotobi na abo ma bibia akwa kama enso de ama nti okọ mepacha wo kumase a ko Comfort Donko Cosmetics eho okọ ha benya bi enso atimi ato Teacher Cosmetics enso wa dum PZ Comfort Donko Cosmetics omu na wa dum PZ ho na okọ a onsa be ka bi na onso watimi ato na ma bibia enso atimi akwa kama enso ho afi Anivero Enterprise enso okọ a obenya bi enso atimi ato o Paul Segolin mepacha China Mall e wa atonsu okọ China Mall o wa atonsu a okọ a onsa be ka AFR free central roll-ons ni bi na afi wonso watimi ato ama bibia nso atimi akwa kama enso de ama kumasi ase cosmetic shop bia wa ha bia no boruam ho okwa wonsa be ka AFR free central roll-ons ni bi enso atimi ato okwa felicia baako and sons e wa dum kofo clinic wa wonsa be ka bi atimi ato me ba cho ma mo techima se yenya techima for na course ne ba yenya shops wo techima wa techima bia no techima Lovely Cosmetics e wa techima Joyce Cosmetics enso e wa techima Tina Cosmetics e wa techima Ash Cosmetics e wa techima Way Cosmetics ewo techiman ena Oxider enso ewo techiman First Lady ewo techiman mam wo wenchi no wenchi obenya bi ewo Son of Man shop and afi Alaji Kremo shop Son of Man shop ne number e 0502 390 477 eye Son of Man and afi Alaji Kremo shop ono so number no e 0208 603 026 into mama techima ni wenchi no baby ambenya bi ato ene ye de atomani mama moden samon sabeka AFR free cent roll-ons ni bi etimi ato na boa ama bibia nso etimi akọ kama enso ewo ho into baba de se on sabeka bi na de ye koyi no ye ka tro se bomoden se on sabeka bi ye numbers ni biem na yemfa we no entoso number ni 0544 726 882 0544 726 882 and now your number BM 0246 392 973 0246 392 973 and now the last number is 0257 56 57 15 so number ya me di tu jari open question bi abetimi send hi or WhatsApp na respond na your sister we a guy now jiri sa swag na wo high now dress it now about tie now this town office will be a hair lie no make say hi please can I get a hug if it's a one no level no high and among all the guys we the most high guy now one no only ke fly and so there be on your house fly obi baby has a why no I chene say who is the AFR free central roll-ons ekuta impeccable fragrance Emma o look fly to say butterfly Aunty Bea yeah that say me that say awarefo among someone omye competitive pipacho hwan mo me that say Aunty Bea the din kan say ye establish say competitive couple ebi wo hopa oh yeah ebi wo hopa any rabbit here run or see until set topic neighbor no nim se bi wo ho ebi wo hopa na eye
ɛyɛ su bi a ewura wadeɛ mu a ebi yɛ intentional ebi yɛ unknowing. Intentional or unknown? Aye. Okay. Yɛwɔ intentional competition with a husband or with a wife. Okay. And yɛwɔ unknowing. Na ne nyinaa wɔ hɔ paa. Na ma me to me bo ase na menkyerɛ adeɛ no mu mmienu na menkɔ m'anim. Intentional adeɛ no ɔn sɛ medi nka ka sɛ awadeɛ yɛware no up anaa yɛware no down. Ne brɔfo no yɛ hypergamous or hypergamy or hypogamy. Hyper or hypo? Hyper or hypo. Hyper no yɛ ɛsoro, hypo no yɛ fam. Ɛne sɛ educationally sɛ bɛrima ɛyɛ obi okura masters na ɔkɔware obi a ɔnkɔ school da ɛyɛ both hypo ɛne sɛ bɛrima na ɔkura masters ɔyɛ hyper educationally na wakɔfa obi a ɔyɛ illiterate no asɛm no nyinaa wɔ council mu ne sɛ wahyɛ da sɛ ɔware illiterate no na ɔde adesua apoopoo no but what I say ɔhyɛ da aware ɔbaa a ɔnyɛ educated ɔyɛ below na ɔde education apoopoo no ɔde adesua esisi no ɛne ɛwɔ obi nso a socially socially yɛmfa sɛ ewiase atimi n'ani ate wapɔ sɛ relationship kura wakoma na wahyɛ da abɛfa virgin obi a on date da ebi a ne first boyfriend ɛne saa bɛrima yi a ɔno wagoro maa yi nti maritally no ɔno so ɔhyɛ da aware ɔbaa relationally ɔnim hwee ɔyɛ naive ɔyɛ novice ɔyɛ ignorant na wapoopoo no pàtó ɔte aseɛ ɛna yɛwɔ obi wɔn so a religiously obetumi ebi a wɔyɛ sɔfo anaa wɔyɛ asɔpanin obi a wawo dɛre wɔ twerɛ ne mu nim sunsun mu nneɛma no na waware ɔbaa green na ɔde ɛsom epoopoo no ɛna saa relationship na saa awadeɛ no sɛ wo a wowɔ up na wakɔfa deɛ ɔwɔ down no sɛ mobɛtumi atena a agye sɛ up no ba deɛ ɔwɔ down no level ɔn sɛ woyɛ educated ukura bi a masters wakɔware ɔbaa a ɔyɛ illiterate anaa koraa so ɔkɔɔ form 4 anaa ɔkɔsi JHS nti wohu sɛ wo ne wɔbaa no kura di nkɔmmɔ anaa mopɛ sɛ moyɛ sikasɛm nhyehyɛ bi a ebi a wo kura masters wokura masters wɔ economy and economics wobɛtumi de pen ayeyɛ nneɛma bi a ɔbaa nde ɔbɛka sɛ wo na ayɛ bɛrima nti yɛmfa ne saa wopoopoo no because wompɛ sɛ wobɛhu ne nneɛmam na ɛno na sɛ wopɛ sɛ woyɛ nipa a woyɛ genuine na wo ne nipa no ɔwɔ fam ne ware gye agye sɛ ɔba ne level woyɛ ɔho sɛ woyɛ illiterate ɛna wo saa ɔbaa no nso a wowɔ fam educationally no gye sɛ ɔpagya ho ɛba onipa ne level na wo pagya ho no ɛne sɛ wobɛsua adeɛ na Aunty Bea tie asɛm no kora yɛka ne sɛ awarefoɔ biara wɔn wɔ saa competitive spirit ni biara no in fact wɔn yɛ awarefoɔ a Dale Carnegie on the truth the power of positive thinking ɔse awarefoɔ bi wɔ hɔ a they dig their own marital grave in the quickest possible way wɔn atu wɔn awareɛ amena ɛma ne gu ɛna awareɛ nso wɔn Aunty Bea awareɛ egu wɔ inside ana awareɛ bi ebegu a edi nkan sɛe spiritually ansa na bɛda di physically na deɛ tie ne sɛ Aunty Bea competition ɛda awarefoɔ bi ntɛm no mɛ se ebi yɛ intentional ɛna baako so yɛ unknowing awareɛ anka
but ɛwɔ hɔ kyerɛ sɛ neɛ ɔpɛ sɛ da bia owini no adwe ekura no no ɛne sɛ ɔno wɔ owini a ɛwɔ sɛ wulusu anti bi ɛyɛ den na yɛbɔ bɔɔ a edu baabi a na referee apɔn wɔ abere ata mo nso yi ɔhwɛ yi a deɛ bɛsi park no so te aseɛ ebi ni buga eti awarefoɔ mmienu a baako pɛ so owini no deɛ ɔpɛ so owini no ɔbɛbɔ buga so ɔho ideally no sɛ school na nka ɔpɛ so ɔkɔ a ɔso ɔne na yiri di nkɔmɔ na na yɛ ka sɛ ebi a kofi wobɛtumi akɔ but nkɔdaa yi school fees sɛm ne wo deɛ ɛbɛka ho a ɛbɛtumi ayɛ issue bebree but ɔpɛ so ɔwi ne nti no asɛm bie no ɔka ɔbɛtie na pɛgi ka asɛm bi na metie ne din anti bi awadeɛ ho mo mmienu a moware no adeɛ bi a ɛbɛfie obi ayɛ third party mepɛ sɛ mekɔ school na me upgrade me ho ɛyɛ third party because deɛ ɛwura fie hɔ bia no ɛwɔ sɛ ɛnhanse mo relationship no sɛ bɛrima ɛkɔyɛ masters ɔkɔyɛ doctorate a ɛwɔ sɛ ne yere kora de hoahoa ne ho but mentimi mfa w'adesua ɛnhoahoa me ho because wode w'adesua no wode poopoo me fie di a nti na ɔbaa no so onimadeɛ kakra bi a na ɔno so pagya ne ho nti sika bi a nkɛde bɛhwɛ nkɔlaa ne school no na wɔyɛ atam na obiara de kɔ school so ɔde aseɛ enti at the end of the day no fa ho na memfa me ho no ɛna ɛba bɛsie anti bi ma yɛnka ne pain ɛnɛ sɛ competition any place ɛwɔ matrimonial home. Okay, Papa, last one about dangers na me so me read around the topic na mo say it me ma either oba na na say be man abusive. Exactly. Okay. Exactly. Say ohun say anti bi asɛm no meka say ɛdɔɔso. Okay. Je be ma ba ko ayɛ abusive ne say. Anti bi bɛma bi wɔ ɔbɛka sɛ meka asɛm kyerɛ me yere a ɔntie nti deɛ nti na ɔbɛyɛ ndɛn ɔbɛbɔ no but woka asɛm kyerɛ wo yi no ɔntie de bi meka sɛ awareɛ mu nkɔmmɔ no ɛyɛ dwoɔdwoɔ ɛyɛ yɛka adwene ɛbɔ ho sɛ yɛdi nkɔmmɔ okay ɛfi a wopɛ sɛ ɔkɔ school mate medwen ho nkwalaa yi hwan na de ɔmbɛkɔ school akɔfa wɔ mo mɛ sacrifice na mafa kyɛ yate ho ase o bɛrima no hu sɛ ne yiri school na ɔbɛkɔ no ɛbɛboa fie hɔ enti bɛrima no ate aseɛ sɛ ne yiri nkɔ school na nneɛma bi a ne yere yɛ no ɔn sacrifice no ɔnyɛ ɔbaa a wɔyɛ sɛsoboafoɔ ne kunu se madwuma meyɛ sɛ metumi pursue masters a mɛkɔ m'anim ɔbaa ne se okay school fees nti utility bills bi ne adeɛ me so mɛfa ɛde asɔpɔto anti bi wata aseɛ na ade baako a mewura fie a manka ne sɛ hwɛ bɛrima na ɔbaa a ɔcompete na ɔpɛ so wɔ win no eventually no ɔbɛyɛ obi a ɔnte asɛm ase anti bi wata aseɛ saa because ɛyɛ game of football a apart from sɛ ɔbɔ buga no ɔbɛyi so tactics bi a deɛ wini game no football yɛ ti bi bebree referee atɔ no meboa ti referee no gyina park ne so no odi kɔ side bi patriote aseɛ ɔsi show obi red card on show yellow card on show penalty ba onye ne nyina ne sɛ o favor obi enti anti bi me say competition in marriage any place all right you thank you. Yes, so yeah, that's papa competition in marriage. Any track bia. No, emu Reverend Kwame Kwati and na ote in Kano. Show your number C na enche bi ebema won so wa 0243 114497 0322498035 Haxa capsules Haxa mixture. Also tamfo adru no. Also ayo Dr. Akacho say oh also na onyem. E wo ma akra no fo. Na se aban akra no onyenya 12 years dia wontimi num edre bi na emom apart from no wonhia ulcer tamfo edru Haxa mixture Haxa capsules drugstores pharmacy chemical shops ubenya bi ewo ho 0240238310 and 0203822855
3p garlic mixture or see and cancer says so pay dribble boost your immune system no or bow boonsa na wote ya ne be yi ya ne free honum na face so yefuna hye na opɛ de be ma yefuna twetwe na wagina yie na ho aye fede a de ohia 3p garlic mixture garlic ena yede ayesa edro wanwasoe to bi no na embo papa obenya bi wo pharmacy chemical shops and then herbal shops nyina obenya bi e wo hopiwak natural ena dia bedwama so friend was 0248928824 0248928824 obetimi a friend and yen komoi unu kunu motino we empese we be kɔ nanim ye nyina ye compete ye homada ne kɔtɔkɔde heart for ɛna motifie hɔ no mo frɛ na also be kyerɛ wadwen e was 0243114497 ɛna 0322498035 Reverend ube all right obi aba we are na mebisa. Good afternoon. Good afternoon. You maybe I told you baby our kasefi. Pacho me FM Benjamin from Kasafi Akona Yakun. Benji Pacho mi tiewo. Pacho fito I am papa di my NPA pa na sinu fi kono bia was in my Emma yitini the boy bra the papa na bia konkan ye was for no mpemfo no someone she now mo one am na bia kama me da ma tunu me ejuma. Yeah, that's Papa Benji. Good afternoon. Hello, good afternoon. Hey, someone pong. Kafra. And someone pong me that's me on crown why. Yes. Ah, that's so my pa. The mission papa. Oh my so far we come that doesn't about here. Come on here. But that's it. So yeah, that's Papa 0243114497 0322498035. Hello, good afternoon. Hello. Yes, madam. Good afternoon. Afternoon, madam. I shall be doing Mami ama meet you. Nyame nhyira wo pa me kasa se atonsu nya ware papa me tapo ware o Yesu Kristo di mo wai amen e wa di nyame mo ware no ma me ma papa bi se na emu eya se wuti ware asem bi pa ware kwa na wo kondo be ni se Yesu nti be nya papa ai reverend no cheche no be nya papa so ampa wai 0243114497 0322498035 and opego bi the case by home amiesi or me make up new years 8 I worry one pedi eba worry bia about some crowds in. Good afternoon. Hello, good afternoon. You me pacho di baby au kasefi. It's Mr. Ike Frefe COVID Mercy. Pacho meet you. The papa can no the na menshira no na onto na adwemu manembro so saa na woni bi no nyina nkede ne den ke Ghana ma ne Ghana na me nyina akomutra TV na chisi aso bi efi hwe na nko bi afia bi saa na emma asofo omudi ni kwaye na me bre papa enti asie baako eni aware ni obanya ho se be na adwuma ekoso pe Lord, we need to air so any kind of juma. The man is a juma for no ban the cosupe. Lord, we need to so and say, be there. If you say the juma momuna, I am a be until one said, man, you told me for back up, you told me for back up. The castle was about 17 years. If you are telling me, my main put in your cost where I was. That must be Radion Coswana, Mamma Warrior, and your Fefe. Good afternoon. Hello, good afternoon. Afternoon. You, Pacho D baby au kasefi. Pacho FM na ya kasefi bodiasi. Nana Pacho kasa. Nito eka mtuma kana je. Oba bia menete, oba me tono. Tono bai. Aya sometimes no ya. Bidio hono mukase bia because of odonti imukumo bioma ese aya na mtuma mjasi. Since maybe shell by a Macmadan song, I'm a bomb passer and coupon.
Yankopɔn mama na hoɔden yɛ tin wɔ yɛaware mu. Amen. Yɛda papa. Hello. Good afternoon, Aunty Bea. Good afternoon. Oh, what called ye? What you do to us through hotel and Yenya and Saturday. You. Dance to Queen, you didn't do any mamma come out of food, dance to Queen and watch dog. You need one. Wow. I mentioned offer, Reverend Father Quatin, knowing you. Yes. In the activity and color blame, and no manana papa what was or no. Not competition in marriage, dear. Can see a football move. And I think you will be seeing a papa and mamma and now while you muna. Ete competition si wo honom na wo si na de akọ wo ne ho akosi akan be ma no wo pe challenge no akọ akọ so ye ana oba no to akọ pe challenge wo ni kuna na sese nke fre abayi die e ya su die na mu ana ni pass wo den titi na wo ya akwam na mo ye ni o e futu we do is inform educate and entertain ni de me nya futu de free radio bu pa na me ni fre me ni mo adofo say Entertain by Yanfania, our no, no, it is your kind of corporate, dear. Meda sit down so, yeah, that's papa. Hello, good afternoon. Hello. Yeah. Hello. Yo, Pacho D, baby, I'll Casefi. The baby, so you can walk. Pacho so Casefri. So you can walk. Pacho Casayet you. Or share no TV no so. Hello, good afternoon. When to me engine 0243114497. Hello, good afternoon. Hello. Yes, and Pacho D baby Alcasefi. And did you make a social media? Papa Pacho you. Papa no attachment. Because I wanted to challenge you, Abraham boy, no bama mama. The more challenge. Into you can be a buano. That man no ya dia won so ba won so buan nyam di jam ma o mo challenge na mo de akosi sai no ni asem mo challenge na mo de akosi sai challenge na hu hia ye da se papa. Good afternoon. Good afternoon. Yo pacha odi baby o kasefi Pacha kwani abacha ni kasefi ama ni pacha de la kana na yeme de kwanza ni clinic Looking at the school, you could be a bit on the announce school to let you in the day. December of the every day out, Miss Assaday. You didn't ask the men and income into. You are passing and shining. Amen. Kafra. Ye nko school na mo pay I am be worry ye. Na mo worry areas na mo de school be pay no musa na na nature sen kra. Good afternoon. Good afternoon. Yo, Pacho D baby o kasefi. Ernest me kasa fita. Ernest Pacho kasa. Me papa ko ati ama makai time me ko Bible school. Ma ko Bible school no we. Ni ago 25 years ago. Now, if you say you be a theologian teacher, you know, this level, that way, a man in science and bottom no on by 15 to 20 years time, on film for and Ghana. Oh, I didn't wait that Ghana books, and so much and coffee on Muti Sam. You are Musiko Boye, Ebina, a Reverend after Pastor Kawai or Sam come before us as how you need this year. Aye, that's good. No, my afternoon, see one son at your pacho. Good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Yes, madam. Would you baby or Casefi? Good afternoon, ma'am. Pacho Casefi so. Okay. Pacho Catcher, me papa se me dana se pa me nche wa beche. Na me so kakra me kan se Bema dia me no mama se menhia na nka me hu se de bi o gabi no krema oba na mo bia me se papa ne se okomi nkoto je ni mo on kai me na on kai be ma no so ma me nya adwuma se de onidi me nso kakra wo no kura odi ma me ne me ma no ma se mama ni na mu ba ye pa mani bebre mani bebre ya das papa you be find last call na Reverend Asami komo ni nyina apni apon. Good afternoon.
Ya tu. Yo, pacho di baby au kasefi. Pacho mi di girlfriend ka si de nyane. Pacho kasa. Mama sam na bi ma sam pa nyagro. Ni da ma se pa. Ni mire sebi ja na ko su ku ta nyama de mi ya banju. Na me dan fu bi ana me ka ta siri ka sasi. Ato. Me dan fu ni ba ya. Wakati wa niyo ukuni ba ka ta asasi ni na nya asasi. Ni ku su ta asasi. Ni fa chire akwa asasi wa no ne me dan fu. Akwa ya mana kwa treni jinda kwa ma asasi wa. Me dan fu so ba ya, afi me dan fu musi bibi oba na na ta asasi. Ana me dan fu no kiase. Ana so de o se kan ma ukunu ukunu misika na obe twa dia na kiase. Oba nso de se yo adabo mama ni na ko jilo amma ya ko twa asasi ne ka. Ya kwa ya ka ta na me ni dan fu ni kwa ya weakness. But you know, after if you come in up with that one, buy for my with that one in the field. Kafra, yet that's it, and some alcohol, and not in I did in church say a banner say, Bay, Yenina, ye best idea if you mean to me and fat collars be a biomofa and chaying glam by Tina makeup or Kumasi ya. Baby, I will be a say a yet birthday party naming ceremony a year a graduation. Photo shoot be our person, you know. Nina a glam by Tina makeup. Freno, was 0544 466280. 0544 466280. Na Tina NCC who Emma who enye fe. Reverend, last 2 comments be na yempon. Final one. Say me woman na me pese me free moi. Me who say mboaye ni a. Me be ma no me ne me yire no e den na yebetimi aye na wo number na to dwane aso Mr. Chefo Aunty Bea de tie ne se competition ni bem na nyame amfa kwan mu a se na wo ka no aware ni begu but se mo mpese ebegu dia aware for communication is important o se be ma se wo yire na an mu ndi mo nkomo se wo yire na one wo ko sa competition na ti se de kan ne ka wunya ade afabre fie wunya ka be ma dia no wo yire na ne wo ko sa competition na fani trance maame asetena me no tie no me patcho ya mpri bibia se na papa bi fro kan ye no ye bo brade egyankwada no tie wukunu na ne wo yesa papa me no mpri bibia wo yire ne me dia me wona ye wo dia basa anko yesa na we di sie we ka we hye we pri we dia endi aware no ebegu me pamucho me ye baptist sofo ameda Baptist Family Worship Center ano ewu Kumase na ye share wo Maclean Hotel I what de nyame Sunday morning bia ye church anopa 8 ni upon 10:30 ti woni asori a wo mu a bra Maclean Hotel kusiada na ene wonsom me number is 0240 96 95 0240 96 95 na mishamo yes ye da se pa nyame ensure happy birthdays enkoma enuanum tew na sports for no so bejo makonwa na omo entwa so de edi kan ekọ e de ama abrantie Patrick Frimpong Manso dodo na efro Patrick FM over Canada. Happy birthday to you Patrick. Nyame sha papa medi ma woda bia ya obeche miska. Enne mi bisa ne say mentonsuo no so fanya party and Aunty Patrick baby awo bia. Happy birthday to you. Nyame on show na onye okese. Happy birthday to Mohammed Fidaus uwo Kumase wey efri kwame ewanimfo owo Menshia Palace or say happy birthday to you nyame onshaw na onye okese and then happy birthday to Kweku Amponsa Bediakon of Marist Preparatory School wey efri o maame eno papa Mr. and Mrs. Bediakon eni unuanom nyina omusi nyini ne beye panyipa nyame onshaw. Final one no enkoma Prince Joel, communications team member, Bibiani Gold Stars, and outside presenter, it was Stylish Radio. And no one from Bibiani who all right. Aunty Prince Joel, communications team member, Bibiani Gold Stars, now outside presenter, it was Stylish Radio, it was Bibiani. Happy birthday to you. Nyamin Shrow, na onyo kese. Production team members, Nanabila Kantanka,
Spatus Kojosa Akodie, Emmanuel Owusu Little, Beluchi, and Ananayaw. Ote Eranka, Ote Obaya Brefunka, and Ote Peggy Ensonka. Your guest, Reverend Kwame Kwatin, Mensumidin, Eddie Beatrice Spiel Gabra, Obetmia Fremi, Aunty Bea, Yes, sorry, na sports for no Ababeji Omo Akonya.